Happy birthday! And the case of Henny, the king of our time, sir. Wahinia, Waya Brisua, and 1 year, Otumfuo Osei Tutu. Otumfuo Osei Tutu, Otosumienu. Otumfuo Osei Tutu, Otosumienu. Otumfuo Osei Tutu, Otosumienu. Efisiapa. Santehene edi mfie ediosom mienu. De kan nyina ne se efisiapa. Afe apem ahankron edionum ana Nyankopon adama ode wo eche asanteman. Na Nyankopon nimne obeye de ma asanteman edunti ana ode wo che asanteman. Afe apem ahankron ediokronkron ana obeso asante mo so asante mu wama asante ayefe wama ahenie ayede wama asante ene Ghana agidin ohene de kan nyina ne se enefie eye wawoda ye mo finsiapa aha eye titu bi kire meden edikofi kakare ohene ye mo wawoda pa o de kan ne se Nyankopon ma woni wumfie men Nyankopon emma wontena se ne pagya asante fa asante dru ba bi a chen de wodi asante adri de kan nyina ne se ye mo wayiko ye mo finsiapa ohene wotiri nkwa ohene nyankwa da Medi de Dr. Pierre Kubi ananse ya wasantene dansini bodjesan odehie ya wo enkran na ma sorry ma amunyina ye Filipino fo mu free Philippines ya won kran and am say na so betre mamu mfie bebre na mo ma asante mamu dia na se mo ba Ghana kra ma ba bia enti enna me de o ma ba ya sorry on sorry and ye say e ba manhia na asam da ni say ya beto say opemso Otumfuo udi wa woda so udi wa woda dia ye ka say opemso Nyame nhyira bebre nyame ma onye kese na wahenie no anya henie abetra se da kese obia ka amaimu obia ka Africa ahenia na udia ane ebo nyame Filipino fo nyina efiade ye ka cha o say happy birthday happy birthday nyame nhyira bebre. Happy birthday to our king. Long live the king. Yamin Shirabebre. Happy birthday. To our king, happy birthday. We wish you long life. Happy birthday. Long live the king. Hi, hello, I'm Gloria. I'm Philippine. Happy birthday, our king here in Africa, Ghana. Yay, your long life. Otumfuo Osei Tutu, Otosumienu. Otumfuo Osei Tutu, Otosumienu. Otumfuo Osei Tutu, Otosumienu. Otumfuo Osei Tutu, Otosumienu. Asatemeno, ahine fatawo, fatawo, fatawo.
Nia